Obahin bebre ano poku are no mawa no Asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra aboabo adeshima mai mamu ni akwa bade mo ba Alandu Media so se yetena se woni se ba be suade eni ti dane da me ya me ka cho so wonya tena se pe na wafa otwe aduane wo krata esanse eye den ya wo benya bibia twere e de ato ho no fo echinenti na yene nana Okogye Aman yaw nsin enkoma ne ye bo fam pesa ho yesu edu baby ne ye hye mo ho bo se ye besa de ye to so mienu nso e de bebre mo na mo won se mbisa pia na mpese mo bisa ena kwanya na bade amawo enti ye ma ye nana atrase na fe ye dia bisua na aka no e de atoa mo so kan se bidin no e ye ba ko e ye maame Fauzia Alandu Media subscribe na share na afofo so e ye bi enhye mana yeah the matching yeah your home song about an apple adom ni mo bro tetebotan na daroma your home the den to set tetebotan no yeah the trade am for your go fast na mo susu oh nyango pa adom yeso so yehu yo na me hwe ni mo say enye be duru ntem ma ba ne ba be suade ezanse na nse me ba no edoso na no yesuade ni suadu ba bia na yehwe empese ne payment no payment ene ne pase yeyi yetie ene se ye beja yetie gu so se de enka ntete ne esitie se ye twa yetie na se yeyi yeti na ha yanka se ni pedua na mama ye be fasa akonya we so ne ya chia wahwefo ne wetiefo na madam so asese ene de yi ka ho a mprenu ni a mo atweme abantintan kase so aseda kase no eye modia na mafasa akonya we so achia madofo binum ana matene madofo binum omso mo time echi me ba mabeshia na mabesua no awoye baba na na king awo akwetiala na bomal ene ebusua na aka no sankofa tete no kwa ebusua ma baby obia mafasa kunya we so na edenti asonko ama yo mama no kwase ma ewo ne se ye ka eti hu asema adage kra be boye me pese mi he efise se ye wo akwala no onitimi a ne ho endika no eye soronko ena ye wo no osusu no owotimi osusu a ne ho endika no eye soronko oye bema krampo a o maame esan se ne ba bema no ewotimi nti etu bi ko otimi boma no na chese emi hu won faso emi ena ema hu se weyi we dum pempen we bia we nyi sabi ho efra asese efu pepepa eno so twon adwen ko si se untumi nyina abonten eware bi eni eye ade bi a kita ho ma te se edua se unam na koto se edua bi si baabi na imura enhan ewo so kama utimi igina ase kura agyinyu ema hu se ohonu nyunu no eye sonko na se edua no obeduru ase na se apro ahaban a eno so ase gina kurampo enye wakono saa no duma nkoma onim enwi hu fasoronti eno di gu yeti so enyi ni ade a enwu ewo nipa abrabo omo yi sakura omo yi woti omo atwere won aboje se awo se uwu ne ye do ko shefrid mu bosono ba ho bosono mienu na otwe mienu ana na otwe krampo a ye beyi we pie no na otimi no efu wa aboje se efu obo se wo bore efu wo wu no ane eniema mienu we ena enwu nipa abrabo oduma nkoma enhihye ya ode ma nipa e wa asase we so ahonwasem ewu ho se saa eti we no kwankura no se ubia ana bibi twaw ana ebuo bi pai wuti na
obie mu a unhunu enwini intini anani hini ewo enam no maame ne wonwa eye say enwi eba uyi anopa enkodu enyumre na asaba iti odomankuma de tumi bi ebra enwi mu iti ebra ne yesusu anu yete say obi a wayɛ mpɛsɛmpɛsɛ ana ɔyɛ rasta man owu ampa enwi we sa wosoa na wosoa ne yie na udi nini sɛdeɛ ɛteɛ na wamfa nkekan bi ankeka unyi ɛkyɛ empo ɔdomankoma wu kura mpɛw efisɛ nkwa no ɛne enwi ne dia na sɛ enwi no enwu yɛ dia ɛne na ɛnse sɛ nipa no zu awonsɛm ewu mu no enti baaya kɔ sɛ yɛ nananom hunu sɛ enwi hu wɔn faso enti na ɛnyɛ baabi akɛkɛ na ɔmo tena eyi wɔn ti sɛ bra yɛ yesusu ano sɛ ɛnyɛ wɔfa ɛnyɛ wɔn maame ɛnyɛ wɔn hu nipa bi a ɛnyɛ obia na ɛsɛ sɛ ɔde apasoɔ etu ti mu etwitwa ma wo efi sɛ enwi no ɛne nkwa ɛno na ɛyɛ tumi no ade a ɛwɔ hɔ a ɛyɛ tuntum na asan yɛ sɛbi te sɛ akokɔ anaasɛ dɔteɛ na ɛyɛ kɔkɔɔ na asan bɛyɛ fitaa na wotena ase na wodwen enwi ho a ɛsɛ sɛ wobisa wo koraa sɛ ɛyɛ dɛn na ɔdoma nkoma ɛde egu nipa so a nipadua yi yɛde kɔhyɛ fam a ne nyinaa pro bɛtɛ enwi deɛ ɛmpro enti yɛ nananom ka kyerɛ yɛn bra ne yesusu ano maame ɛm sɛ wonim deɛ no ɛso mɛpɛ sɛ tem biara no wobɛbisa asɛm sei so sɛ ade nti ɛfi sɛ asɛm a meka ma na bɛsi pɛ ɛna wode ɛpia yei sɛ ane obisa ka wo tirinwi no bi a wɔde bɛyɛ wo bɔne enti yɛ maame nom yɛ nnuama nom kurampo yɛhunu sɛ ɛntena baabi akɛkɛ ɛnyi uti woyi uti no wie pa a ɛsɛ sɛ wɔde praeɛ ɛka anyɛ sa obisa ka wo tirinwi no bi a ɔde bɛyɛ wade nanso ɛnɛ mmeranteɛ no ɔmo kɔtena baabi a na ɔmo ayi wɔn ti na ɔmo abubu wɔn bɔrɛ na ɔmo agya hɔ nso so obi kɔwu akwantuom ne yɛ ntumi amfa ne nipadua ama a yɛde ne tirinwi ne motuo mu nwi sɛbi na yɛase nwi ɛne ne tirinwi ɛne yɛde ba ɛne ne bɔrɛ a yɛbubu ɛne yɛde ba ɛbɛkyerɛ sɛ asemesi na owuiɛ no ne onie na yɛgyina so asan akɔsie akɔkora ne pɛpɛɛpɛ eti onipadua mu ne nyinara ɛne otimi Timi no wa nipa bia na sɛ mmɔrɛ no ne twene ne mu ne nti ɛno ɛne kora wo nipa na nipa nse yɛ tete na se mo ɛna sɛ obi azu mu a obi obubu mmɔrɛ na wo gyina kwa wo ne ebubu ne bi no ane sɛ ɛno ne asɛm no First Samuel na sɛ ya mepɛ asɛm bi ɛne asɛm ne dɔɔso Ebra Samuel anaasɛ Samson Judges yɛba bɛwo no na Israelfoɔ afom onyankropɔn saa na ɔmo atwerɛ ade ama yɛn nti magyina so aka asɛm ɔse ɔmo afom mfihyia aduanan ɛna nyankopɔn ɛma yɛwo ɔbɛrima bi a yɛfrɛ no sɛ Samson na ansa na yɛba bɛwo no tie deɛ Awurade ka faa no ho ɔse verse number 5 no ɔse na hwɛ wobɛnyin sɛn awo ɔba a yiwan renka ne ti adɛn na ɔka kyerɛ sɛ woba bɛwo akwalaa bi a apasoɔ ɛnka ne ti ɔse verse 16 17 ɔse no oyi na akoma mu nyinaa ka kyerɛ no sɛ yiwan nka me ti da
if you say Yankopon hu tuafo ni me firi me na yam so uyi mitri ma kojo o say so uyi miti ma ho odin be free me ho bra na den na ebisa ne say the line da something no bisa ne say kache wa ho odin no ewe he ohana kosi say something eyi na akoma mu nyina ka kire say yiwan apaso enkan bitida na da wo be yi miti no ma ho odin na me wono e be free me ho eti enipa bebre na mo no mo ni ye president for ni ye ministers ni mo yi wo ti nyina broni do abrofo do sen na wahu se mo yi wo ti internet say you ti na ni na se ma na peme na ye eno na ma ya ho odin ye musu o say aduma kuma de ade bi a cheye ma me no ye nua ma no say omu omutini no omuni tu ne ni pedua nyina ba fokrampo na ne timi mfokra obaji rubber bag tuntu ni bi no de ahye ni ti ne honam nyina kramfo enfa no na otwe baako na otwe mienu oba bi wo oboniti a bosome na nsuo kura nkan ni ti ni nyina wo insunsuanso a edimma ni pedasani ahoden omo nfa se edua nhini aha eyedua dipedua ni nyina ehini bore no ewie uja na ebeba na nke sisi ye bubu krampo na emu akoye wiase ena sanso na ntimi no so saa na no so etie uja na ebeba saa akusi se onu ankasa na ho ebeto no na enso ene nimdie mu ye twitwa na utwa fane se duesi ho na utwitwa ni hini na utwitwa na haban na utwitwa ni hini na utwitwa na haban me pa to dua na ebe den ebihu na me de metiase nsa de ntina se ye natural na etwini ni timi fuza so peme ne de ye na ntimi mfu se kisi so obedane ahwawa na wa feli phobia odumankuma dia ode ma yen ebibifuo no kwasi broni nibi mese kwasi broni timi entimi yese bodanfo kwampo 77 prebiasa ofiri nipemu na ofiri ase se obodampa na ni timi na nkasa ono won kotra ba bi kura se yen loko ma na ni ade enua utumusa ade na eye natural ena eya ade a odumankuma ede aka ye ho se die ebesi aye bia no saa no pe no enti ye hu se odumankuma no obo ade no kra no ono kra oye mpese ane na o kasa na wo kasa se oye ya kampese ni na sampese ni trinity ni se na se wan fu feeling kika wo bia nka no ho na so won nante kroji mu a eno le mani mpese phone obaya den no wo twa wutina edien ne nhihye ye wo ho a wo ben nante mu ama wa ye kroji nsade otwa dem ponya kokon sembi wo number 6 verse number 1 we no mu na eye ade a ebro avenenti ase so ansa na obebisa asem no se mede nwuma na obi awe akohyem no eka ho asem a na obebisa asem no so na edikan ni nyina ye etibi no if say eno ne atena no on say o call the machine here esiwe e wo call san wo atena to ensem no e confirm na asan anya nia e receive yetimi ne na yes ejuma ane etimi no ene yes ejuma no etina oba ebi koto Brazil here 50 million ebi ton 30 million ebi ton 100 million or yes ebi say friend no human hair we say human hair no ka dey say Brazil and so aba dey say say friend be straight one yeah born straight no so ya hair
and then as say Aban. And also, and Nebuono. 2,000, 4,000, and 5,000. Can you imagine? Can you imagine? No, Obabesia after top. Na bisa won say eni hu ni mfaswa adena ema eni di etinyi echi na mi yesi football e bi kura ni ti hu paaye o kwa akoye ni tinwi keke no billions of dollars enti say no aka me yesi ye bi before do twi dem ponyankopon de ma ye bie ni wa ye ni asoda na sana ama ya hwere ya manie ama ya hwere ya manie ama ya hwere ya tro mu ade sɛdeɛ ɔdomankoma ɛbɔ nipa bibini a kwasi broni ani bre kwasi broni ontumi yɛ eduro a ɔbɛmemene ama ne kala ayɛ tuntum na emu watumi ayɛ eduro a ɔbɛmemene ama wayɛ kɔkɔɔ te sɛ ɔno kwasi broni etumi ayɛ eduro a wode yɛ otinwi a ɛbɛyɛ pɛɛme ɛbɛma walusu wama wabi wahwere eniema bi wɔ nipadua no nso so ontumi yɛ eduro a omemene a otinwi ebetumi ayɛ rasta ana ebetumi ayɛ mpɛsɛmpɛsɛ ana sɛ ebetumi ayɛ te sɛ bibini tinwi enti tete ɛyɛ sankofo tete no kora no ɛnya bosomso yensom bosom na kasa no bia wo na wusu kasa bia wo na wusu eti oka bosom a den yenya sa kasa no yenya kasa bi te se abroni ene adane obroni obi o ya abro ye nana no mu se nkrofo no mo ba kokofo no omo ya brofo ene ya polish no wo be kase ya sempa bi ne kan ene obroni omo doso a abrofo sa na omo ya abrofo enti bibi ti se asema obi sa se den abosonson eye kase bi a eye fante kasa a oka obo som na che say ebuo yedi enidie emano na epie wo Bible on say Genesis 28 omo chiro ye na Christopher ne enipa binom a omo ensuade na omo nu echire no na omo tutu ensem bi Genesis 28 verse number 10 or say can free 18 na en twatiawa or say na Jacob sore anopetututu na ofa obo a osumuye no de ye odum si ho no ohwie enwo adenti ebuo eti na oka asem kire obi na wentie na asem ne bemu a na nipa na afabo akosia maame odi ne yede maame fosia obuo ni o aden na wankofa dua aden na wankofa ahoma aden na wankofa ahaban no de abuo na ebrew eti saa asem na ye nananom ede bo won bra no omude etutu won niema no enu na beye ebo sum ema won eti bu no eye fante kasa sum no eye ade a yehu se obuo ehu won faso o se o de nipa to badwema o to ne dan wo botan so enframa boy isu toy enjuli no de o ti ni de wa anwemu no eti ebuo yehu se eni na tete nyankopon no oye obuo oye tete butan yami ona eti oye obuo eni na nyame hu ewo ebu ndere se ensuo ni abotan no honhom ni nyina ni se intina ensuo bi afri abotan mu elepi
omu nyina enam na hwe anwasem de enti a omu de ebo eye adwuma kese wo Bible mu o se semne edoson mamen ko ni sei mo mem kan tro se ebo etekasa ebo ane ne kotu ewo mo omo anga so mo Bible no mu de a kire o sofo bi wo nim da ebo a otekasa Joshua but ya true ntina ya na me pese wa na o kan no 24 verse number 26 o say na Joshua throwing say bi share Ewurade imra enwumanu na ode obuo kokro si ho wo odum dua a esi Ewurade konkon bia no ase na Joshua ka kire oman ni nyina se hwe obuo yi ini yen adanse Joshua said 24 verse number 26 down to 28 yeah me fama na to aso yeah we get to o se na Joshua ka kire oman ni nyina se hwe obuo yi ini yen adanse na eno na ate Ewurade asem a oni yen kan ye ni nyina ebuo no abacho ya choro etu se ye nananum de ebuo bi ato ba bi no mu twa mo aguso omo ma bebre ebra Israel fo omo se omo ni Nyankopon nam omo duru ba Jordan ho Nyankopon ma omo tase ebuo ebusua bi afa ebuo ba ko maame ebuo hu faso de enti ebuo ensese yeteto ebuo ase bibi te se ntribuo ho a abotan e wa nyina enke ensese ye papa yo omo ya huhu Asante emre bi mete se ese so mo be pipe a just say gungun sansa mama ni ekosu owiase we mu no me say empese ahinie amawiase a owiase we Ghana emfa ne ntuma pa mfra da enti ye be ye den na mpese ahinie na timi abawiase said your boss when you assassin or yen pese ena wa kire yen se ye bo mpa ya yen ka se ye na ja wo so di hunti wa hini mra ena ni me ensuensi eno no ena me du ku bra se pese fuo Asante man be ya asante man yen pese na se ye ja wo so di hunti wa hini mra ese se ba me wo penye wa asasi so se de ye wo soro ma ye da da o kra de na fa ye mfom so che ye free musumo masa u ye free musumo ene ahwana mapem Matthew 10 6:10 ya na ede o be bisa ho se na ye den na ohu se ya choro we wa ha eno ne adom enwi no enti mu mo mpa ye se ye na eja owo soro udin hu ente wa hini mra de opanya wa asase so se de ye wo soro ma ye dada aduane nne na fa ya ka free ye se de di free won a ode aka na emfa ye nkonso hwem de yi free bonim na una ahili ni ahoden ni enyonyam ni ya odia da na se woni ye free musu ane eti brene eba na edu ewie se saa nokre ahini no ebe sore ewo goko sa na atre akoka wiase nyina enti ye na ja wo soro mpai ye bon se woni ye free musu mu no no fa ye mfom so chen se de cha foforo na je se ye nyabo ye ja wo soro mpai ye na ye bone fache na bone na ye dikan asere eni kwa se ye ko esa ko ye bone o de hwe se akokọ ni akokọ konsisi a obo so no mo ansa na odwan ni odwan konsisi a
ba ko mfa ne nua nko police station omo kun ya no mo jata ni jata be kun omo na iti enwadumempo enimbone fache na ye nipa eno okora ni timi twesika no otwa ne nua kon Isa. I didn't know Mampers and Pesa Sumia and no year as some more Bebois, Abba Benji, and as a day, New Jerusalem with the band. I didn't know some no I set na a breno and son ye. Ya come for crampua, as a son almost swampers and Pesa Yina, a you won't. And to say, no, or when you would less than say, Tatia common, and they say, and now come for no more command. And yeah, no. Ebinum nanache owo ababo minim se de mese but nipa nyina enim no nipa dodo na enim no nanache o se enye akom ne ahowoso wo aha se wowoso na no nche se akom na akom no emu wa akom enti yewo empese no mese yewo edifu ye akom no ye wedifu a omuhunu eniema eba beba omu akoye empanyefo 60 years and above uko no omu de omu hyedan mu nko na mpaye na omu hyedu hwam no omu ebo mpaye na nyankopon eyi oman ni hwani swade hunu ade akere won tu ye wo akomfo omu susu omu ebi ni Bob Marley num ne culture no mu a omu share omu de nkom enwum omu de nkom share eye enwum so omu ya konshefo ne omu nsam kaye ne mu no de fanwum mu ne omu de fanwum saafo ni nyina ye difo omu ho empese kuonum ebi num ya aserekerefo ebi num ya asenkafo tese de me kase intimate we no past 33 to 34 years now na me ye hu adwuma wie my year asofodwuma from 1988 to 2000 and bb ansa na media asofodwuma eto abefa ye nananom so a me hu se eno ene ka nokore eno na se wudi ekira ubenyi ache enu na se wo bo bra wom se de se ne fata obenyi ache enti empese no se wo hwe kromu a obia etwa mpese ena obia woni ne bedi nkomo ama edu ekire bia onim se wonim ade bia no otimi ka tro se me kra me Rastaman onu kra timi ka tro sa papa vacho me hanga chifu we dia me pa mo che wo mu fa nche yen kakra ya se me fize ma yesi kakra nti obi timi ka police fu soldier fu custom fu enipa kese se uni won di nkomo a omutimi ka tro se omo ye empese nso no mo yi nti aden na judge a o te court we yi ni trin kwabo na nso so odu baby obebu asem bi a edin a odi enyin bi fitefite bi ehemiti no mama unim bi fa ho no o chese omo de adanko daadaye omo de adanko daadaade unim se tini ehuwo enfaso aden na wunya eti judge for na akobia na esi wo okra no enye o tikwa what the my body tikwa ana ya friend tikwa debi o se wuyi uti a uti na yeden kwa kwere no e de kire se tumi bia ni uti no mu tumi na ese wo soa no we eti omunim se de meka no eti yahini no ebeba no ene ma ye nua ba ma bi ekopie wa Achimote school BBC CNN Al Jazeera we the whole wide world obi atese akwala bi a we twa mpese ekopie wa Achimote school ena omo so omo nye no ena omo se ne tinyi ne nti se wan yi ne ti na omo mfa no school mu abrena so no mo ye ya mo sa fa no school no mo first time no
overall best students when you do can. Thank you. Form 1 for no money according. Ye pese nyankropon pese o prove kire wiase nyina say de your friend and your person for king, your friend on lord, your friend on majesty. Abudin akesi ma me pie me see police ni nche me da. And also the ni bia so nche me da 5 years ni. Wiase na ye nyina ye de na wo ma wiase ye won de akura no ene person for. Only Nunti and no omo abomodi eyi free fire service police soldier we na titiru Ghana omuni ebro mo be fo aye nananam nkoa no mo de won eko no omu hu se empese fo no na tuni soronko ewo won mu eti se ye do won akodu na ye yi won ti na ye hu dia ene ye be twra aka ye constitution no se obi a we gina ni timi a oye empese bia no ma ye mfa de wo institution bia mu efese omu na ahini no eye won dia omu no mu kasa eja ye den edi ekire tina me ka cho se o soa eho akade eho bibia no na ukono se die etia wa dwe mu bie obi ni se empese ni bie ni bade sebi bi ena omu aseno ena ebinum ede ahaban na omu de ye adwuma no so say dey ahaban na omu de ye adwuma no emrantie ni bi emisiusu no eno ena voltage na wabrantie bi wa the voltage ekita no ene voltage a okon bum bra obo se na atija na eyi na efu ni pem afre tv on fa nya hwe on faka me pacho sa asetena no ene menu mienu a ye dwindwin tv hu ni efie hu ni ade no ne wan na ka eye ya sa eti trini hu asem enna ya hini ne ka se ba no ye nua ba ma no ko pie wa timote su sa de wuken omu wo bre ya de ba ene se ye ja akwala no ku school bibi as say activities bi o mu kwa ko ye bi o no bi eni no true we say Atimote school amaye president ba ko 4 Osajo fo kwa menkroma Fifi Atamens JJ Rollins na Nana Adodan kwa Kufuado omu nyina Atimote school it is 4 we the toso 5 we inimi bi sisi yen peni enim entina se Atimote na abemu an kokko no enye se na wofo nhihye ene mo memu bibi ebe sit na ni esi ebe 2024 we adumdum ye 2024 we ye be pie se Ghana fo ehu esoro nsu asoro ansa omo ehu na NDC omo ehu NPP se Ghana nyina twen ahini bi omo entina nano chirabosom se nye chirabosom o chirechire ya aka na abosom ni nyina gina na chi ako owini also no be ye third yes sir iti all wabokwan ne de ato e de ama iti Ghana for expect another party na ye de na nye party ye ahini na omuka ho asem se mo sakra mo adwen na osoro ahini no aben no enu sa de ro no na ye ba bebo akire Ghana ye be 16 regions ni na 274 constituencies ye be koni nyina ni ya manipa nyina hu se aden Ghana ye wo bibia ye wo ejapade biara esese nipa de bobra yesi Malaysia fo besua abemu adwuma ye ama omudi akotu mpon wo Malaysia ye ni Malaysia fo na nya independence ensu Malaysia ko na nim die nkoa na wo ebibrem hanom a ewo Ghana hanom a ye wo igudie biara na nso ye ho papa ye ni yetimi ko gebosia a dose se Ghana population ayesi ye cha anko bia benya beye 2 billion akwala o se ye fun kura anko benya bi nanso Ghana ho da so ho kire no ya like amane amamre
ɛna yɛatwerɛ mu adeɛ saa nneɛma mmiɛnsa wei yɛ like it atwerɛ mu adeɛ ɛno na ɛmaaya ne si so na sɛ yɛsi yɛbɛgoro wɔn bra a yɛde wɔn hyɛ dan mu ɛkyerɛkyerɛ wɔn nneɛma bi atwerɛ mu adeɛ ɛno no na n'ewu a yɛnsie no anɔpa yɛnsie no ewia anadwo yɛde ne kɔ ban mu a yɛkɔyɛ esuman mu nneɛma bi a ɛno no ɛyɛ nkamo asɛm agye ho etire ho namfoɔ no pɛ ɛno no yɛfrɛ no aturo mu adeɛ ɛno no yɛyɛ no wɔ te sɛ turo mu kwaeɛ bi mu nwura bi mu ɛno turo mu adeɛ no ɛne yɛ amammerɛ ne amanneɛ no mu deɛ yɛfa ne ato amanneɛ yɛato atwene ɔman yɛka amanneɛ yɛka amammerɛ yɛwɔ ɔman mmra ɛne yɛwɔ ɔman no ɛne yɛn saa nkasa no ɛna abɛdane amanneɛ amammerɛ so sɛ adeɛ nti ɛti ɔman ne mmra ne sɛ anka nsuo wei yɛn nongum yɛn nananom a ɔmo ankɔ school kura mpo na ɔmo dɔ edu nsuo mu a ɔmo tumi gya bɛyɛ 100 meters bi anaa 200 meters bi ɛto nsuo no ho nnua a ɛwɔ nsuo no ho nyinaa no yɛn mu bere biara no na ɔwura no mu yɛ din ɛnɛ ɔmo sɛ ɔmo akɔ school ɔmo dogu nwura nsuo no nsuo wɔ yɛn nkom aha yɛn tente so nto ha ɔsɛ mefiri hɔ ɔbaa ni yɛn ngorɔ ɔbaa bra ɛyɛ nkɔ ne ho ɔsɛ o wɔdeɛ ɔyɛ virgin makɔtete ne homa mu wɔn sɛ dade kyɛ iti mmerɛ binom a yɛhyɛ mu a yɛnyɛ nkɛse si yɛdi so no daabi Ghana ha pepakyɛw yɛse Bible wei ɛne yɛsi yɛdi akyire paa na bibisa me ho sɛ adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛba saa pepakyɛw ti asɛm bi ɔka wa me sɛ mehu ama wa Deuteronomy 13 verse number 4 mame hwɛ sɛ mehu a anaa 13:4 maame nsɛm no dɔɔso na 6:13 okay eli ɔse Awurade wo Nyankopɔn na suro no ɔno na som no na ne din ho ntam na ka Deuteronomy 6 yeah verse number 13 ɔse sɛ Awurade ɔse wɔwurade wo Nyankopɔn na suro no na ɔno na som no na ne din ho ntam na ka mepato Nyankopɔn sɛ wokɔ baabi anaa biribi to na ɔnte ase a ka fa ne din ɛka ntam sɛ meka antoa nyama meka otumfoɔ nyame kɛseɛ akɔnwa sɛ adeɛ no ɛnyɛ me na meyɛɛ dɛn meyɛɛyɛ sɛ me na meyɛɛyɛ a ɛho musuo biara mede me ti ɛgye sɛ ɛnyɛ me nso so ɛna mode antwa to soɔ ɛto no so de a ɛneɛ nyame kɛseɛ antoa nyama awei ɔmo ni ma asɛm ma me tiawa na sɛ no yɛ design yɛ ho ɛni yɛatwerɛ ɛnyɛ me na mekyerɛɔyɛ ɛna ɔmo de akɔhyɛ maate sɛ ma mo nka ntam bɛti apam dade no mu no ɔse kantam sɛ deɛ ɛda me na me no woka sɛ duabɔ ɛwɔ Bible mu ɛno a woka na ɛyɛ ho weinom nyinaa wɔ buuku no nsusu yɛmfa anyɛ adwuma ɛne yɛ nɛ na kyerɛ sɛ yɛnya atwomyɛ anaasɛ yɛayɛ yɛagye sɛ yɛsi bɔne kwan so nti na Nyankopɔn yɛmma bebe ne nhyehyɛ bebe ɛkyɛ da ntwe ɛbɔ firi ho no ɛnyɛ yɛn nea ɛfiri soro ɛbɛte bayerɛ ahoma mu no ana ama bayerɛ no amɔ akɛseɛ ɛno yɛ deɛ kwasi kɔkɔɔ nkyerɛkyerɛ ɛne kwasi kɔkɔɔ ma wama yɛbu yɛ ho abɔ mfia
na ewo ye tim se o ye ntumi nye ye nyan na enwo ho saa ye wo akwala nye to hope kwasi broni efri di kurom so no no ba be wo akwala ne pane di ama ewo bra ye nananom ewo akwala to a ne na wotwesuo ye yi na pie abonten de na ba kire pie ye aya amanie na ansa ne ye be ya amanie na ewie no ye de akwala na to fom ama ye hwie nsu egu chense so na nsu no asone ni nyina maame ni ye mu eduru ni ye de adware akwala no ama akwala no onyiya obi ntimi mfa lechi enye den enka fom enne kwasi broni panie fe ye wo akwala ne panie 3 days na akwala na husisi na beti nyame ampata aha ebe ye kuru ye be wo sa akwala ne panie be ye mpremiensa na aponchi yare a preko ne ko ne panie adeno kwasi broni die onu no so wonyansa owoni die ema eniema bia ye ti ye kuro mu no onu firi kuro mu a no wa be ka kire yen se yenye ni sei na nipa nyina edi echi me dana me dwene ho a me nte ase te se covid ye ba yi ye si ye show no smart ye si ye mfa sanitizer enhoro yensa me ma nye bita man ye bi man she no smash that e for me car no onya police ni na market say kokenkan me she me wu a me di mani na eko enipa ewu efie be mu na enipa covid ku nipa e wo Ghana then so ya gi atum de den ene ebi ekire kwasi broni ena Kristo sun bi ode be she ye kon ayin Kristo sun bi ode be she ye kon de obi bo asuma dan ne ba akoma no so ye bo na ono na ne ba akoma ye nananum sumabosum na ye ye basum Yehowa ani ye nananum a ye so omo sum bosom no mu nim se akwala enye panyin no mu nim ye nananum a ye so omo sum bosom no nim se okodu ni yonko efuom no okotwa ne board ana okotu ni bank a obefi a se obeye den obo na amane no ye nananum a no mo sum bosom no mu nim se nyinsa yiguo enye den enye ye nananum a na ye so omo sum bosom no mu nim se obi yire ye nene enye den maame edi asem no mo ka kire anse na kwesi broni be ba ye man mu no na ye nananum omo brabo na etese na se ekrampo de abeto mu wasantani se de abeto mu ne se be ma na obate na se oba no be ma bi hu no abonte timi ka nyane se mani je wona de okunu he wona de enye jawade bra na me wade se ni aba no me yere untimi mfa no osu edi madansi asase ya edi madansi me yere untimi mfa no oye bema na osu be fa adase obema na ebe juju anase udi chempe na makesi pa palok na ya maset ya set ya to etu udi wema na pa na kem na eno no eyempaibo na wo bo na eyempaibo ya haban keke na nti ye ha mani enubna eno na de yeko eno na ekita yen etiye nanan mo ma mfa ni agro na anwozeme wo no se ene otiti nunum a ese fabra scientific na yemfa nko fefidiem na me nanan mo titi nunum ne abedru num ne ne kan omde ko fefidiem isa bedu ko me hu se obata ni kwedi abedu kracho mama ene ye ne enti se no eye tete yensan ko fa tete no kore ne mara tete no kore ne ye be de ne asa akwa tete no kore no ye ba ko fa ba o se ntina me ma pa wa asem na because unsem na wo bisa no de e ba ko pempe na wa ko atwe aba
if you say we sua bibi na wonim ne awo ye ye be ye den na yakofa tete ene esese ahenni esese ahemfo no emma won homene so no mu gyae asase atonton no emma nipa mienu miensa enan minyini ye ebeto ye metena adamana se metena mia so metena kokoro so o pa asase ediesi jade anaope asase ediesi efia yenton ye ka cho se fabo oto a be be ebo no ba akoto no mo de omania akere no mo asese kura de ye twete kakra but akane no saa na no mo ye no yeah ye wia na ya ma we tusu nsa kakre if say e wo bible no say asase yenton e wo bible me bia ma no wankasa wakan chini de ha no aboa eze chini ni eze ya disia ni eze chini ya kenkan me kosua ni ye pa abacho Deuteronomy 23 verse number 25 Leviticus verse number 25 some doors yeah was it abacho obetimi akan kan abacho yero ho mabua verse number 26 Leviticus 25 yeah o kan na me show ma na ayede what's it what's na monton asase no ko ai mamon ton asase no kura me da se how mamon ton asase no kura to aso asase o na me ko ton o dia mamon ton no pa efiri se asase no ye me dia na mo ye me ede na you know na mo ye me enchen ahoko na mo ye me enchen ahoko ne ato etuko bra ne etu bra mudase nti ye wo twede mbonya kopa ba to asase no wa meto e beto yi nti asase na ye wan dia etu obi a obehwa asase hu nsem eti ahinie no ena esese eba na ahinie no nyankropon ahyehye wie deda ne ebesi no enye esi deda eti ahinie no baby enam ebeli eye otumfo se etutu ababi kotoko hene ona ahinie no nam no so eba ane otumfo se etutu odi kan no konfanoche ene ma na ahinie no tinye ni otoso yenu nso awaba no se e konfanoche bipie konfanoche no so no mo expect baako but enye baako ensam na ye de beba no menhia no ene o mbetena ase abobo hu no mo hu se ane konfanoche hu ni bia ye den epie every name to konfanoche hu bepie esanse wo sante hini bia eba one le kon anye asante on se asante fo wo abebuo bi te se asante man a akomo nka ho no ete se wudi fufuo na enkwan ye den enka wo ho abebuo na wo menhia sisi enye se yoro asante hene ono na konfo no kofa no chene de enye baako mo na eba se konfa no chi baako aba wa be siesie kwan nu ode body ebro betim ne share form no ebo ye wo ho no on say adoso entos baba ko na wudi aye no eye no eso ye bebre eti konfa no chi baako emma konfa no chi fu a ewu wiase nyina impesempese fu ewu wiase nyina eye otumfo say tutu nkrofo nese na himie no eye Fred meduma kese bia eduma kese na menhie nim sikegwa kofi no de ko kire wo America na anu ya no ni onwe ntoma no nyansa dwene ewo bible mu ha ewa he
Mami hwese me hu amawa. Exodus. Yes sir. The doors Exodus. And 7 doors. Exodus 30 be 35 and yeah. I say simple. Okay. I say not 35. 30 eba. Na America yeah. I say na ode Nyankopon hu ahye no. I say ode Nyankopon hu ahye no ma nyansa ni hunumu ne nimdie ne adwenie nyina mu papa no onwini ntoma no Nyankopon na de sai nyansa no we no nyina no me ko to di akere Asante gene entoma na wo tutu de call Memphis me mu no me nya watsam na yes sir na ya di sema ya wo ho Bible mu dada no onu yo tunfo no kra no ne din wa ha ne din Genesis 10 verse number 8 osi na kusu nimro ono free ase bacho obetumi akan na ye de kusu wo nimro ono na ofree ase ye otumfo me bacho asase so me bacho enti otumfo we ni din na wo Bible mu no mame ensembin mo wa ye hia bre ye hia intinta kasi so ye hia se de bia ena de so mi se de ase ya bom so enti natural se chire no nsem wo kan ye ni na no kasafa eye wiase ahini a emmo twede mpo Nyankopon ahini na ye kese no wa asem ana pepe won say ye history ye ya paposem na 1471 Portuguese for ba ye man ebe fa ye hu nsem omo take almost 10 years omo call ya omo ba 1482 me mba ye yanko school so adomara kwa 1482 and omo di Roman missionaries ba ye and omo be frase say omo bia aso but your date ni na wo so say adenti iti ansa no mbe ba no so na ahini na wo ho eno mo be fa sa akwan no so eno mo de be ye democracy no mo ne keka na so na ya henfo no won say ye yi won free politics uti party biara no wa mama nhia amfa elidi amre otunfo ambesra akonya kese no akofuna na eda nkran no kura omo de president for no so no eye menhia dia na hili ni kitua se na ya opone ma won no na won amfa ne stamp insist obua nti no ka kire na adu dan kwa kufu ado se na adu dan kwa kufu ado wenyi se ye o ba no o ma me ye hwe edin pe na se de omode ye kom eto kire amama no se wo so ba ye wa anya ne se de sa wo so so betu atia yenkom ano onu ye nyame onu se ye oye nyame mama sound for quotation ba kun kan won chiro na mo chiro so oye nyame Psalm 24 verse me hunu se na konwa no ebi no kan ho asem se ebi kan ho asem se na nso se ne ewo ni pegi na etrim abrofo nyina kura nim se akonwa na efi soro ne ba ye ne jawo soro wa hinie emra na hinie ye ka hinie ahinie no eyeden ye ka hinie eyeden ye ka hinie eyeden yiro ai ye ka hinie eyeden ahinie ni akonwa eti ni oti akonwa no so efiri mu a ye se akonwa na eyeden mo eti Nyankopon ahini ena wo menhia ene
And then the music and the adults who did the Uzu Fiambi. The way they just say a sappada, they are Sabbath, me and you quotation. Now, Psalms 24, verse number 7. Or say, Can fruit one casa mema wakan. Wait, Wait, you know, and you 24, verse number 8. Verse number 8, yeah. I was saying, why me? And you yum, wine and Munyam Henny. A radic or 2 for Cassie. Me pacho. From Papa, Nidin. Eti papa no nyansa odi bu Asante man sisi an obi akasa wo yekin Solomon obi antimi nyina nanim no ono o hye no ho anuonyam a nanuonyam ne nya fe yen impesempesefo yen ne ye be hye nanuonyam eti yen ne ye ba be soa no akọ Ghana akonwa we na wo menhia no the whole world obi eni listen and listen good. Good akonwa asesegwa ayede atune ntoma num no the whole world obi eni bi na so no na akonwa ne se me ka tro se efri soro ene ba ya na ohwed papa ne ne ye ba kono otumfo se tutu a odi kan no owuye no BBC ye eno ye moso mpacho ono na wasan aba Obri confidant. Ono wasan aba no etu say yin obri konfu bi Asa ne brezi le djuma wo bedi ne so tele ese kanedie no enye na odua abode no twa ne da no ena eno no ye twem ese ye wura ebu abegunu se de ese ye bu oman omo ahihye wo ho deda eti eno ane se ya free national of chiefs no obi aba no obi ade na adwen aba no obi me pacho the whole Ghana sikegwa kofi the whole world sikegwa kofi me pacho the whole omo eye na lifetime president me pacho na omo eyi free kono insuranka no enye president no ye na mu ye na ja owo so wa hinie emra me pacho onyankopon no odi Israel wo so de baade hene ena bribi edu ye no mo koka kire so se mo koka kire odi for Samuel me pacho si o hene maye ena ade ni ha Samuel no koka kire nyankopon ka kire se debi nyabotre ni o ma be ka kire no ye ma wo na mu me pacho first Samuel de nsem bi no se no utumbre no na u kire siku a utu wo so a na ye de uhia bre na u pa adesua me pacho na Okogye Aman ya o nsi me demba anya adesua na kasa de me pacho adesua bebre wo na me se first Samuel na me ka se mi na ma na ye hwe ahenie no ho asem 8 mo say how and some of the dozen okay I say I say okay I say 8 no first Samuel 8 verse number 8 okay okay 7 na Ewurade ka kire Samuel say tie de oman no esie ne de waka kire wo no nyina efise enya wo na wapo wo na me na wapo me say me ni wo so hen enya president enya ahini esa sa ahini wo me free otwe de mponya eno ne free adebo ahase etie no say ya dane ama wo a ebra so say ye san dane efise president oni asase a ye to gold wom e wo obo ase no
bacho ewo menhia ewo Asante ewo ye kan say Ghana na ewo Asante memu papa mami mesrew we no o to fine from mu a na eduru a ebeyi nhira gold no the whole world gold a quality every menhia every Asante memu go there quality na Asante memu dia na ne nua so ne fa ye komunisi ne besa ya show was sampani nana Okogye Aman ya onunsin otwede mponyankopon de number be nam no so ma me no mienu yesua ne mepia ka pesa Alandu Media de wo say yesua de nwa midi ade ma me fozia otwede mponyankopon hira na ne de mesua ne de dosu na ansa na mebusa ne de nkoma na ma na wie na osankani na wonne twire ye kura wonni enso na ya na wo kasa bia na se de be ye be hu se otwede mponyankopon asem o kan na ye ne kurenti no ha ko free Bible adentra me say me de kan yi wa no na sa wonni ni na emu no wiase nyina so mo wura be hye mo ena niema na ewu mu na nkese se omu yi die pie no omo igaya no ato ena to abodo ogunzu ni na daachi nsa beka ena nyankopon hira ena mo nipa yodefo obra adwuma emfa bi nka ho ewo bra eboo etikasa wo Bible mu sofo bi anka mente se sofo bi akanda ohun se ye hwie nsa awo bra enseguo ewo Bible mu enseguo nya bone ewo Bible mu se nyame ya doma ye se betina si bi masua de besua enseguo ni yesua se yesi esom nsuo ena afa so abotan so woni na etekasa etimi kasa de ya ni ebusa so wo ware anase wo ware bo ho ban anase tenase na otweda mponyankopon ya doma ya de sua toso me ensa ye de bebre ye no sankani de bebre won eho ene ye betenase ni yesua de na firi we ye ni ahwese connected me nya ya ma no sunya me no na kwan besa no mo fa sunya ene sese nya me somo no sen enesi etie mama me ntwa wa no ansa na kwesi bro ni beba ye man mu na ye nananu mu nim se edue bi ye frɛ ne nyame dia no mo to mo ma nyame che nyame ama omu tu se din we no mu nyina ansa na kwesi kokko e ba ye man mu ye nananu mu nim nyame ansa inti ye nim nyame nse de kanfo ye nananu mu nim se nsuo ye nsuo ngu na wo a wo ye Kristo ni wo gina nsuo hu ana wo nsuo gu ono no wan na nim nyame omu nim se yi sen ye yi ntungu wo yi sen tugu a wa se wefu ye nananu mu nim eto mo timi ka chen kwa se wo a wo be yi sen tugu no ebo ne be ye be ku ana moja be tu sa ampa so ko ya omunim nyame ana omunim nyame no mu wo nyame suro so obi ade etofo nka ye nfa ene wo odi leti etofo ma gba no stampo no gina no asa no woni na ehwe ane pacho enti na na Okogye Aman me number 0548 58 67 0548 67 baby ametia me de ye djumedi no eye baba na ni fi oye ebibiduro me soso me ye ebibiduro enyema ye no ye duro ensi ho bebre oba na obekire ya ne ya ama yes that's a power o tell me nyankopon ya be share wa Alandu Media so kai so be subscribe no wa share ma amon so enye bia share eza tetia pantempon na ya yire fiso na Alandu Media ba se ye ba be sua ho ade na me no mielo ya brabo aye yesan se awie ya se o twedi ampo nyankopon ade ye ba asase so no wa hu na kwan ene ne mmra asase so tena no aye wo den pa me din die kai se ma me fo ze nyankopon ya adoma ye be se share bi makram